sports, news, entertainment, education. PACO TV. Experience the thrill of TV. Praise God. Hallelujah. Yes. Jesus Christ and your own pay. I feel you might be a long hour and a nature of any social. Who you were doing a day? So, I should have been better to be out of my
the ahemfo na ahyia bebree wɔ hɔ a wɔsɔ wɔn di hin a wɔsɔ wɔn di kristo bebree wɔ hɔ a wɔde ahenni ti yɛyi a wɔsɔ yɛmfide yɛyɛ kristofo nti na wɔtwetwe yɛn no efi ano amene nsa nka bible mu de because ɔhene na yɛsɔn no n'ankasa no yɛ ahemfo mu nyinaa yɛ nti ade nti na yɛtwetwe yɛn ho fi ahensi na yɛn na yi anasɛ tumi anasɛ ayi a wɔn nso yɛ man na pɛɛ yɛ ɔyɛ paraama kura bible di bi nso ɔkan bi aso betwa aka bi akyerɛ yɛ na ɔde ayɛ futu nti ma kura adama ti yɛ kakra wɔ bible ɛyɛ bɛ n'ase nkwa sɛ nso onyankopɔn na osi ha praise God onyame na osi ha sɛ ɛhwɛ bible mu a ahyɛ ase yɛ na onyankopɔn na ɔnyankoa adiyifoɔ so asɔfoɔ so ɛna edi ne ma yɛ esi sɛ ebi baabi a israelfoɔ bisaa sɛ afei deɛ wɔkɔ ɔhene praise God onyame afa nkame wɔ onyame ma wɔ ɔhene ɛne na oyi ɔhene odi kan ɛyɛ sɔɔ ɛde ma wɔ eti ahenni efiri tete praise God ahenni efiri tete ahenni ɛyɛ bɔne ahenni ɛyɛ abosomsom David sɔɔ akyi David na ɛbɛyɛ ɔhene a onyankopɔn na eyi eti na nanom woyɛ ahemfo a ɛyɛ Awurade na ɛyɛ amen na mo nyɛ sɛ fata ne sɛ wobɛhu sɛ bɛyɛ ɔhene nanso onyankopɔn na ɛbɔ onyame na ayi ni onyame na adi n'agyina pɛmpɛn so ɔde n'agyina mpempie no sɛ yɛnya akwanya ne bebree a na yɛwerɛ fie praise God nanso sɛ wokɔtie Awurade a wotu no ahwɛ ɔno na ɛkwa ne nipa ɔno na ne han ɛhyerɛ Yesu so amen eti ne kamfo Awurade ama ɛnyɛ bɔne sɛ woyɛ na mmom ahenni no ma Awurade mmere na na sɛ ɔmawotene na bɛbɔnhyɛ efi baabi na ɛbɛsi na bibisa ɛsɛ deɛ ɛdi kan abɛtakyi ɛna ɛkurapen so ampɔ wɔ afa so ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ suban bi a ɔda ɔsompa bi a ɔde so ahofama bi a ɔtum de maa yɛ ɛna ɛdo ɛdo brɛbrɛ so nti nyame ka ne sɛ ɛma awerɛ mfi amen ɛma awerɛ mfi baabi afei mmom na akɔ so ahenni a ɛyɛ nwene because ɔhene nipa so na ɔhene nya so ɔka nipa pɛɛ ɔhene nya so ɔte n'anim ma nipa ahemfoɔ bebree wokɔ wɔn anim a ɛnyɛ yie ahenni a ɛyɛ nipa anim hwɛ sɛ wɔyɛ sika nti ahenni a ɛyɛ apɔwbɔ nti ne sɛm nananom wɔn Nyankopɔn som na nsuo mmara ma wɔn yie na onyame bɛhyira onyame bɛkagya onyame bɛyɛ mo kɛse na mo ahenni bɛyɛ kɛse yɛwɔ ahyɛase yɛ pɛw ɛne yɛwɔ awie yɛ pɔ ɔhene bi hyɛ ase yɛ nanso ɛkɔwie ne kɔ na me ne mpae hɔ ne sɛ mo ahemfo a moahyia yɛ a nnɛ wɔbɛka na nasafo Awurade na sɛ yɛwɔ mo ahyɛ ase David hwɛ na ɔhuu sɛdeɛ Awurade ayɛ no David asɛm ɔkaa ne sɛ na wohwɛ Second Samuel chapter 7. So we give on the pa David shared the Arabian. Yes, now no be say no question say David the Arabian now Arabian no say many David be say many why many David many ni fear the day Arabian never be perfect. Praise God. It is a radio signal that's a prayer. Here can see us and Kabum, Kabam, aside. Kabum, Bapuya Tiasi. We have better. There are Nasaki, we didn't want. The Shira Radema, the Kajan Radema, and Mau real fear Radita. And a mobile Utuno, or since Shani don't ever run it. I hear the moon some doors soon. Ɔtaayɛ wom ɛnsɛm bebree ɛwɔ ahenni nso
ɔmo wɔ ne bɛ Awurade so Awurade bɛ bɔ ɔsɔre tia wɔm ahemfo sɛde wɔn tutututu wɔn ho nunu ne adeɛ sɛde bi na nam anim nsɛm hu aso ne mfa bɔɔbɔ nanso sɛ Awurade wɔ wafa Awurade bɛ bɔ Awurade bɛ di wasɛm ama na ɔde wobɛsi eti na nanu no mpɛsɛ ehyira de ma esra asomdwe de ma esra bambɔ de ma ɛyɛ mo ehyira Awurade oyi ɔhene David nyɛ adwene wɔsi na ehyira Awurade daa na yɛyɛ wɔn mɛnu yi Awurade mu ɛna bɛ kira bɛ wɔ wɔsi mo ne mi nkanfo Awurade kɛse yɛyɛ mo nkanfo Awurade kɛse wɔsi ɛdeɛ na mi de bɛ hyɛ Awurade anan mu ɛwɔ mpɛmpɛn so a ɔde bɛ do ni Awurade ayɛ ama mi deɛ na mi de bɛ hyɛ n'anan mu ɛti ahemfo so wɔn nkotodwe no mu hyira Awurade a Awurade bɛ bɔ onyame nhyira mo nyinaa na ɔnka mo ho na ɔma ne nhyiamudeɛ ɛyɛ kra bɛhwɛ yɛfa foforɔ yɛ bi ɛmɛ na nasa ɛne aborɔfo abra onyame nhyira mo nyinaa ɛwɔ Yesu Kristo amen ɔhyɛ amen alawasi Awurade nhyira mo nyinaa Pastor Fred ase ɛne afutu sɛ mo agama mo asɛ mo papa so aka bibi nti yɛ hyia ani anti a yɛ hyia no sɛbsɛbɛ bayin setro yo tren ana ntutu ehene pramsi ako abiti akwapo ɔno nti ne yɛ befia ɔno aso na abutachi da ase hene ne nti a yɛ hyia ne no ɔbɛma yɛ ate yɛ ato sɛpa tipe sɛpa bi ayi community ne ana bɛka ana ba yɛn akyi ano asɛ woba ahensɛm a ɔyɛ mɛgya ansana no lebi ade no me papa yɛ pamprɛ apɛ due obiara ni sɛ wɔfrɛ me prɔfrɛ ni saki no ɛyɛ nkrantim na ha wɔwɔ no ne ma meyɛ ma fi aboa ne abotakyi ɛne nti ɛbaa sɛ ɛsɛ bi di ade no wɔkan a mesi ni akyea me ɛsare ɛnna mpanyin a na saa mmere no wɔ hɔ abusuapɛn no kwa mpani me na yɛ akɔmmea ɛna abusuapɛn no ɛnwa na wɔtu ho anamɔ na wɔfrɛ no ɔde tena ase ɔde hyɛ ne nsa mfihyia dumien ɛni 12 good years na bere biara mu menya mpanyin a wɔtu me fo sɛ yɛwɔ mu biribi a ɛnya a ɔtumi frɛ me sɛ gya ase saa deɛ bi na nte sɛ nka ɛyɛ dɛ ɛkɔ ne saa ma afe tutumi yɛ kuma ɛma netumi ɛsesa sɛ ne mmere kakra ni ɛma ɔmahene to ne nsa frɛ me sɛ dwuma a ne di wɔ okuapema mu no ɔpɛ sɛ ɔgyina so na ɔde bɔ me aba so ne nti ɔbɛma me akuapem ntotoe hene a meyɛ ɔmahene ntotoe hene no ani mu no nokware fi saa mmere no ba no mehyia kwanhyia bebree apɛ due na nea meka ne sɛ ɛba ne saa a obi ne pa wɔwɔ apampam no na ɔhyɛ wo kom dem na bia wɔde wobɛgyina no ma wo werɛ mfi w'awurade papa ne bia mu kɔwo nkotohwɛ anim bɛbɔ mpae ɛfa srɛ awurade nɛ yɛde ti ha yi mene ɔsɔfo ankasa adi nkɔmmɔ mene ɛyɛ ɔsɔfo blessing na ɔba me nkyɛn ɔbɛbua me mpaebɔ ɔde afotu bebrɛ na meka kyerɛ ɔsɔfo blessing nneɛma bi sɛ ɛna asi sɛ ɛte sɛ woda adi akyerɛ amansan na amansan nyinaa hu sɛ yiw wowɔ nyame bi a ɔtaa wɔ akyi nti nea wɔbɛyɛ biara no ntumi nyɛ dɛ ɛnsi yie ɔsɔfo blessing ne da ase sɛbi wobɛka sɛ o ase na n'agya ase ɔwɔ ntotoe hene na sɛ woanyi nsin ɔsɔfo blessing nanso ɔsɔfo blessing ɛyɛ onipa bi a ne papa tete mu no yɛ asɛm bi ɔbɛka afotu bi ɔde bɛma biara no yɛhu sɛ ogya di akyi ɛno nti ɔsɔfo blessing ne da ase ɛno nso nkɔnso sɔfo
ɛne ne mpanyini nyinaa wɔde ɛnɛ da yi dwumadi waba ɛkam sɛ momma yɛmma nyankopɔn ne yɛn anim ka no wɔyɛn adeɛ a yɛbɛyɛ nyinara mu ɛda mpanyini nyinaa sɛ ma bɛso no ase na ɛnɛ da yɛdi yɛn mfihyia di yɛn ɛho afahyɛ kakra yi ɛda mpanyini ase Jaiza, mapaini champagni. Wadauruma. Era na mtu yene prepsia kon abetia papon akasa so kasa mane yede. Eni nyina ye sabsabe. Sani osofudi kaka no. E ya hinsem nsodwe. Ende eba eside bia. Ebi tu David Frank na sabsabe so pe ntu no. Ba ni nyina echi no. Na sabsabe na samere no. Na won yi David so oyo himekase. Nso otan ba no. Anya no nkoa ahemfo ebi ade nyinaa ɔtan wɔ ba wɔ ho di sɛ nɛ sɛ ɔtan reba wo na prɛmsi ako osua nsuro na nyame ɛna wɔ hɔ na mo wira fi nyame ɔkɔ sɔfo bɛ bi ade ɛyɛ ne yɛdi kan ni sɛ ne yɛdi anka ɔbɛka sɛ wahyehyɛ biribi ɛna ɔreyɛ ɔbɛdi ade mfi du mmienu ni ɔhyɛ ase bi ade na ɔhyɛ ase dɛ awurade ase ɔde awurade ase nso afe ne dua ɔyɛ na ma ne frɛ na adɔfo ɛma yɛgye yɛn ani ne yɛapɛ mmere ne yɛakɔ asɔre dɛm akɔda ase ebuso reyɛ ho totwe ɛne sɛ nnɛ wafrɛ dɔm adɔfo yaba abɛhyia yi yɛbaa yɛ a na nyɛ bibi foforo biara sɛbi oni nkonnwa wɔ ha ɔbɛka sɔre kɔ ne nkonnwa dɛm akɔyɛ no amane oni bosom bi wɔ hɔ a bɛka sɛ sɛbi mere ba bɛyɛ amane ama na mo ɛyɛ anigye ɔbrɛ didi nti na wafrɛ nti sɛ yɛaba a sɛ si a na amane wɔ hɔ ne sɛ yɛba bɛto nsa yɛayɛ ɔtɔ amane kwan so ɛsiane sɛ ɛna afe yɛbidi ɔtɔ wie a amani obo nyinaa yɛde bɛto ya so a ne bɔkɔɔ mu no yɛwɔ mpanyinfo hyɛ nka no ase kwan bi aso yɛbɛta fere yɛn nsa ho nti baabi edu no ne yɛto aso na yɛbɛto ɔma yɛsɛ bo Ngoniba, didn't so there and chilling. I didn't know, but as a Sawaka. I didn't know, so there and self on a Shikaka, and about time. I'm on Anna, a young Mako, Jen, in toast, in chilling, be Piara, our dear Diama of Freddy Dimorome. Sabe I am a friend of the Diama, and yes, and none else from me. Nana so play you or the Machami. A chami goes some surface of Moaha. There was some shiradi or so. Now, this is just here.
I am motor. So be obi bia no yam nhwie. Aka se me ko eye na na toto hene twamsi akwa betia ayi dwumadi na se na bi we se ato. Yam pe ne senti no. Papa no asofo, yam ya chia me. Ya de hia monsa. Mun hira so ogbansi so. Ne ya fa ndi di asempa. Tun pa yi monsa mpa. Jenny Becana, no, Radema, and Pafo from Nana. She also said, "Remember, that area Kelly, Jesus Christ." She also wrote your answers. Amen. Amen. My yes, I of course. When you say Anglican, amen. I have Sapeni Angua. The banner, a Sapeni, a bit of Sapeni, a Prepsiapon, a bit of Apon. Osi answer ya yiwe na fa no so fasara madawo ma minyi 17 pai na wa besere na ye pai kakra nti sane a eya abuapanya nwa ase ne ukra ne snap timpa ba ko nsafu hina amane bia sese ye ye no mfre osoro mfre asase mfre ene abo gwan esi so a odere ya amani adua no nyina ye eya abuapanya nwa ene na abusua a wodi pia na na aja ase ene eyi entoto ehene wodi ayi bi Madam Macham, yes, Rokan, Yaya Mancata, Sapandema. Japanwa, that's old man. That's what I know. I said, glass, Mr. Wine, but that's jump up, And I want to say,
Obesia on Ebusia Payne, Enwa, Ukra, one chefu, a Fina, one snap, one by one train, one Mako, one Kesiaba, one wolf, Bipiara, what do you got? I will bang or Tibia, or that's all. Nananum, Mumeje, Munidi, na Nanan. Onye bini na ma ne nanum ne nanfo nyina na anyefo nyina da onye bini atwapem anyefo nyina wonpasio tibre kutu ko kuma anyefo nyina wonpaso onete atine nodi ohun na ni ana omisa de eti to bisa onumo obi na na onimo mona mudi mungu wote maso na nanum madawroma se obi dona monon obi so batonsa wesira lubusie ne nkwaso na nati bebe tia Nana mama friend. Mama no brother. Nana kana e you brother ba no e so ana me dem ma. Listen. Onipa open here. Mo open here. No open here. And obi contact Japo. You are saying, "I'm not going to cook." Mama, hello. Siamo all serious warrior. Oh, remember. What did your market?
Mfa no mfa so bako ma. Pecha yi bia ma ye na aye mo so mfa. Acha ya mompa. Rawasi yang kopong ya rawasi pensa ya bitu. Ora ija fani kushe na shawansa. Esa besha swatso na owura atro okrana. Yedi Australia owura na ya kaise ya wera de na ode yan actually. Ya na mo sisi na na ka bia na ya kra de hye. En show di en na ma do ti. Amen. Amen. Okay. I will get up and do more. Okay. We have for planning here. To the Necrama, the day. That's okay. Ochama isu mute no ede wadawruma ubeti na to nananom asofo omanya yeshia menuanom ya na mmerema yedi kan no yeda twedi ampon ase senya na adomo a nka adefefa ehun nka ehu yedi kan da na asiwi a na atiesi asofo nemu asofo oba ha bia ahemfo ahemmea ene ankrankre edobi bia ase enye dwumadi bia na woto nsafro da sene a oba anzo obi bia beto nsafro na obeba bia na sese o ma no som obo na woda na asofo na de a eduba bia aya mefe na mensan so ntia sese menya akwanyan no na meka na asofo no kwa na onwa akwadwe no kakra na daachi bia no ohia won asafo mana na won hokwan befa so a won won aye kyerɛkyerɛ de bia na da meka se guabo bia ni wa fe ewo Ghana ha se ohina bogba ato nsafre oman nyina asa guabo no na ya etoda na ya Kristofu ya asofo lempedifo no ye mu bi kasetia akwanya na menya na medefem nia ye kan ne se ahensem na ya abosomosem ukodi a obewu na se iti be so na betia
na ma bisa se bon kompo se memene de twa mu eyi na okwe no wonyina no woyɛ ahemfo anase woyɛ ahemea akora bie aso ono so onyo ahemea na onyo ohene na se wawu ono de na kum no ohene wudi a adidi na obedi no na ekum no so funzu wu ade na ekum no na ọmampanyine de dawa wanya ne ba bi ko wo ya na dwona na esi na dem se ade de nti no wo ya de nti no yonko ba se ono de yen sampa ni si anem no be de ohene ana so me yo man ne nyina apanyine na mesre ye nua no maso fo ne se sa hinsem no ya bosom se na se ye gbogba ne ye frɛ wo so wo mebɔ mpai na so ba bɛbɔ mpai ne de enye wa no wo se sum ne ha ni twaka ene na de nti na ahemfo a wosom bosom na wa bogua na so fo aba bɛbɔ mpai opai wo de nti ye kan nyina esi se emiri bi atwa mu no na nka papa so fo ne ohene na ebu man nyame de bebi adi kire so fo na akoka kire ohene se mi wuro ohene ni nyame ada na di afa mampo na abotachi hu ni ana so to pekuro mu ni analate mo na ohene na bisa so fo ne se papa so fo nti yenye ne dai na wa ma kwankyere na ye den na ya ntuo bosu nka na ya nanso dai enne asofo mu se ne de onwa pa onwa yiyama na mesre na ye nyina ye dia ba ye Ghana ne nya de na enye jebra mede kasa ba we ya ada se we na ya kwanya na menya ka kire asofo a de bia la da wagina dom anim ene wodi nkomo se ebinum mo enye ya asofo ya wa haizo asofo no binum mo won kan kire members ne se adidi no eye mogye ade a wode wo fi wo na ye mudi ade pe wo beto ho nge ne di wachi ne mo yi wo mu se ebinum ye ne enye saa nso na asofo no mu bi eye ne enye timesre na maden sa to nsa ye maka kire asofo ade biala da woka sachire ni padom ne se wo ma ye ni mra ye hu so ne mo adede ne to wa bisa wo ma me ana wo papa se me na adede na to me ana mo me ye keka eho egu ho fi emba sa pe na ahensem no na ye gu ho fi nti e na betia kwa betia papa premsia kwa betia papa abotachi biase hene odo bibia ase obi bia oba ha da na so nyame ya adom na wo kwa mfa nkodu aso dwe mu na na ebe ye biala enye pie ye nyina ye nkwa so asofo nkwa so ahemfo nkwa so ahemia nkwa so obi bia nkwa so nyankopon hira ye nyina jo amen umpa me to ma me wai o chame is my way dia yen fans atonsa yema eto ni first over na meba ye fa yo ame yo ye bia za asofo no so on kan sofo no madam je no jame let them ask me akupon hira kemeni neti ya me ka so na ye jinche edo bibia see that and ask it and go to I can't pa me na da na yakwa kokan ya chi ya asa babium na bi na ye fatuye baba ba sa kan se mo nko den kwe se be aso fi de na ka twa won na abetia apem si apo enya kwan ada no aba na wa ba ka bi dia kira kira miti ya ru we ya mo ba ya ke ja peni gani me sorry me to no so eni so yo ese tó bí ẹgbẹ́ nípa bẹ̀rẹ̀ olú ọ̀wọ́ kan ẹ̀yìn lọ́bẹ̀. Indọ́gẹ̀ ṣe tútù.
Never tell us. Sometimes Anna, our area, last year, we need to so I mean, not a person you go down. Yeah, I'm looking at the person you go down. PACO TV. Experience the thrill of TV.